Yeah, bushing for my about back Kenwood Sports our YouTube, Kenwood Sports our TikTok. Madam says to be I'm showing video, mo share, mo like, and I'm subscribing. But to follow me on Kenwood Sports, follow me on Kenwood Sports on YouTube. You call YouTube now, but Kenwood Sports, be yam or not. When me a subscription button, so no subscribe. Now when me a bell, no send a I'm dropping new video, be a notification, no, now what you need, I can. Abusuafo ɛnɛ nso yɛbɔ awura yɛ korɔbea Kumasi Asante Kotoko aso yɛyɛ mbisa nneɛma bebree ɛna ɛkɔ so wɔ ɛyɛ korɔbea aso yɛyɛ appointment ɛkɔ so ntutuyɛ ne nneɛma bebree ɛkɔ so wɔ ɛyɛ korɔbea Asante Kotoko ɛyɛ aso yɛyɛ na abusuafo ɛnɛ de yi so update a ɛwɔ Kumasi Asante Kotoko aso yɛyɛ ɛde sɛ ɛyɛ Mr. Stanley Menzo a yɛ appointed no as director of football for Kumasi Asante Kotoko. Abusuafo wonim sɛ ne dwumadie baako a ɔbɛsan adi ɛyɛ the appointment and interview of a coach. Appointment and interview of a coach. Nti coaching appointment no ɔno ɛna ɛhyɛ ne nsa ɔno na ɔbɛyɛ appointment no na ɔno asa atenam ayɛ saa interviews no interview saa coach no ɛhu sɛ coach no ɔbɛboa anaasɛ ɔmboa. Nti one of ne duties a ɛwɔ na appointment no mu appointment of coach and interview. Nti ɔbɛyɛ appointment ɔbɛyɛ appoint coach no na wasan atoto coach no ano wayɛ ne interview ahwɛ sɛ coach no ɛfiti for ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko adwuma no anaasɛ ɔfiti for Kumasi Asante Kotoko coaching job no anaa. Nti Mr. Menzo ne dwumadie baako a ɔresan adi ama ɛyɛ korɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛno no abusuafoɔ yɛfiri hɔ so a ɛyɛ dwumadie baako a ɛda Kotoko anim sɛ Kotoko board to set up proper academy in Obuasi. Kotoko board to set up an academy, Kotoko academy in Obuasi. Board no ani so ade hunu anase dwumadie baako a board na ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛyɛ sɛ ɔmo bɛsɛte ɛyɛ academy Kumasi Asante Kotoko academy, which is from under 10, under 13, under 14, under 15, under 16, under 17, under 18, ɛbɛpem ɛyɛ senior team no. Nti Kotoko board no ɔmo ani so ade hunu baako no sɛ ɔmo bɛ set up Kotoko academy. Na saa academy we ɔmo ayɛ adwene sɛ ɔmo bɛ set up no anaasɛ ɛbɛba so ɛyɛ Obuasi. Obuasi ɛna saa dwumadie yi ɛwɔ sɛ ɛba so anaasɛ Kotoko mpanyinfoɔ na ɔmo adwene sɛ ɔmo pɛ sɛ ɛba so wɔ Obuasi ɛyɛ Kotoko academy no. Na yei na ɛyɛ ndura ya ɛyɛ Kotoko board no board of directors with the inclusion of Mr. Stanley Menzo and Mr. Banuako. Saa mpanyinfoɔ wei ɛbɔ anan ɛkɔ ɛyɛ Obuasi ɛkɔ yɛ inspection kakra wɔ hɔ ɛhwɛ baabi a ɛyɛ academy no ɛbɛba so no ɛma ɔmo kɔ visit nneɛma bebree ne structures bebree ɛne facilities bebree a ɛbɛboa ma saa ɛyɛ academy no aba so. Nti mpanyinfoɔ no bɔ anan kɔ Obuasi ndura sɛ ɔmo de nneɛma egu akwam sɛ na ɛbɛyɛ a ɛyɛ Kotoko academy no so no ɔmo betumi ɛde aba in place na nneɛma akɔ yie ɛde ama Kumasi Asante Kotoko. So Kotoko is going to be a proper football soccer club, proper football soccer club, because they are yet and I say they are about to set up an academy. Best start with the junior ranks ɛde ekosi senior ranks and board of directors and I say board chairman, board of directors and with director of football and Mr. Banuako nyinaa champion for nyinaa kom ho bom ɛkɔ ɛyɛ Obuasi ɛkɔ ɛyɛ inspection wɔ hɔ ɛhwɛ baabi a ɛyɛ dwumadie no ɛbɛba so ɛwɔ Obuasi. Nti wei yɛ asɛm baako a ɛsan ɛwɔ hɔ. And in other news ɛbɛka kyerɛ mu na otwi mu sɛ ɛyɛ Mr. Menzo ɛkɔ ɛyɛ inspection ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium ɛna ɛyɛ Adako Gyaakye ɛyɛ training complex wɔ ɔkɔyɛ inspection wɔ hɔ. Na after the inspection no ɛna wɔyɛ n'adwene sɛ Kotoko, he has instructed Kotoko to do proper regrassing of the pitch. And ɔasɛ sɛ ɛyɛ green grass na ɛwɔ pitch no so ɔwɔ sɛ nneɛma bi nkɔ yie anaasɛ ɛnyɛ the standard form a ɛyɛ football like Kumasi Asante Kotoko etumi ɛsɛ sɛ ɔmo si akan ɛwɔ so anaasɛ ɔmo yɛ training ɛwɔ so. So Mr. Menzo, director of football for Kumasi Asante Kotoko, has instructed the board to do proper regrassing of Kumasi Asante Kotoko Adako Gyaakye training pitches no
He has instructed the board to do a proper regression. Omuntwa so man standard format. Players no betumi training was so comfortably without any pre ebia. Nti when assemble akwa Mr. Menzo assign I instructed board no say they should do a proper regression of Adekojati training pitches. Well, and also another news back where Efroba. Ebusuafo anso hɔ a ɔsan ɛyɛ inspection ɛwɔ ɛyɛ Kotoko container project no papa no ɛsan ɛkɔ hɔ ɛkɔyɛ inspection ɔmo buebue container no mu ɛhwɛ nneɛma a na ɛkɔ so wɔ hɔ na after sɛ ɔyɛ inspection nyinaa wie yɛ no because papa wei wayɛ sɛ n'adwuma a ɔbɛyɛ no ɛnyɛ nkane na ɛyɛ Kotoko player wobɛba training anɔpa yɛpɔn training na waforo baase na wokɔ fie sɛ enyimire na ɛsɛ ɔba san ba training wasan yasan baase ɔmo na ɔmo asan bɛyɛ training ɔmo yɛ yasan baase ɔmo kɔ papa no sɛ this time no ɛnyɛ saa biom ɛbɛyɛ te sɛ wɔsɔre anɔpa na wadware na wakɔ w'adwuma mu wakɔdu adwuma mu 7 wakorɔke in wayɛ adwuma abɔ 5 wakorɔke out waba fie no saa na papa no pɛ sɛ ɛyɛ Kotoko players no ɛyɛ nti nyɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ training anɔpa na awia wapɔn na waba fie enyimire na wosan kɔ ɔsɛ saa adwumadie no ɛnyɛ ade a ɛbɛkɔ so ɛwɔ Kotoko ɛyɛ aso ɛyɛ nti he has instructed the board sɛ ɔmo bɛyɛ proper adwuma ɛwɔ ɛyɛ container no mu meaning that they should have a resting room whereby players no ɛbɛyɛ training wie a anɔpa na ɔmo betumi arrest ɔmo wɔ bed facilities ɔmo betumi arrest na ɔmo prepare for the next training ahead ɔmo so ɔmo cafeteria ɔmo so ɔmo gym ɔmo so ɔmo conference room baabi a video room baabi a ɔmo bɛhwɛ video ɔmo bɛ access players and so ɔmo bɛ start ɔmo bɛ access clubs na ɔmo bɔ bɔɔl na ɔso ɔmo nya ɔmo san nya offices ɛwɔ because ɔno pɛ Menzo ehia office ɛwɔ saa container no mu ɛna coach sa ɛbɛba so might also have an office ɔso ɔmo nya physio ɛwɔ because ɛyɛ Kotoko ɛyɛ complex no mutin sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo twɛn na ɔmo awie saa dan na ɛbɛkyɛ nti whilst waiting for saa building no the containers must be put into proper use so the container no ɔsɛ ɔmo starting yɛ ho adwuma ɔmo nya gym wom ɔmo nya cafeteria ɔmo nya conference room ɔmo nya offices ɔmo nya physio a players ne ba ɔmo betumi arrest nti woyɛ player na no power training na wokɔrɔke yi ne sɛ kukuro waba training a wonkɔ fie wowie training a wobɛyɛ baabi a wobɛwɔ ɔhye wo ho warest physio na wohia na wokɔ physio gym na ɔsɛ wokɔ a na wokɔ gym wobɛwɔ hɔ a sɛ afternoon training na mbɛyɛ a na moayɛ sɛ evening training na mbɛyɛ a na moayɛ after that no then they disperse no obiara akɔ nti opanin no aka kyerɛ ɔmo sɛ saa dwumadi wei na ɔmo fa ngugu n'akwan mu sisi a no ɛyɛ ɔkɔ ne kurom na waba ɔkɔ na waba nti obɛfiri ɔbɛba na afei saa nneɛma wɔ yi a waka nyinaa no has been put into use anaasɛ ayɛ adwuma na afei waba start adwuma nankasa na wapagya Kumasi Asante Kotoko ɛde na asi baabi a ɛsɛ sɛ asi deɛ abusuafo wɔne update a ɛwɔ hɔ ɛde ma mo deɛ bɛka akyerɛ bi anaasɛ update foforɔ bɛba bi a ɛmfa nkama ɛde nyinaa bɛbrɛ mo nyame nhyɛ mo sɛ da bia mohwɛ Kingwood TV na saa asɛm yi nyinaa no ɛyɛ Richard Pepe Suarez ɛso ɛwɔ nkyerɛmu paa ɔde bɛma yɛn nti abusuafo mo yɛn nkotie ɛyɛ Richard Suarez Pepe emre sisi he will interview and appoint the coach for Asante Kotoko okay on never fa it almost on mefa coach no abjapan yes sir Henry Stanley Menzo not Henry Stanley Menzo akopiem ɛwɔ Obuasi Ofori Park okay a Bryce Royal Majesty catcher I am say omunye your friend say youth team no yeah okay ya satan no mo ka ka money baby ombe no omo ka ka money baby ombe no any a say even the Obuasi Linclay Sports Stadium no if His Royal Majesty epe say ebe ya Asante Kotoko dia ebetumi me ka say dan obi say je Obuasi Kumasi Asante Kotoko na si Kumasi Asante Kotoko Obuasi me kai pa that say we 3 years here and abuza za question o say ebe Obuasi Asante Kotoko ebe Kumasi Asante Kotoko Obuasi and Obuasi Kumasi Asante Kotoko and
saa facility no for park on the academy no Yes. abusua me tuma catch us say Asante Kotoko person mu use on betima use Wow. I am silly to quite call Obuasi several occasions e ko hwe e ko buy but Kotoko only the third division side no Okay. and no me catch you exclusively say under Oranidin ade Stanley Menzo Kotoko academy no ebeba. In fact, Krata na appointed no. Krata no boss baby academy asem say Kabiru benya dia to so a. Yeah. Baby omo ka say oba be ye obema Kotoko omo football identity now pass it through the junior team and even the academy. Yeah. Me paraphrase nye exactly what brofo na etie eno no but omo tworo wo say papa no eba Kotoko academy so a oba be ye ho adwuma ewo. Enti enu na me yima say enkomo bi akoso between papa and mpanyifo board no. Na enkomodie na course no na enkomodie no ekowie se Kotoko bi ntia na me ka cho se na me busa se ball na so mo under 12 10 14 Yeah. some me ye design komo Asante Kotoko enja umbenya saa enkoda nketewa pa no bi a no de eno ya academy no Wow. na eno no matu anamo akopiem awo Obuasi akọ Ofori Park sa project na say Dr. Sam Jones any so ade hu okay Yeah. bra go fields for bar Obuasi for no Yeah. na those days Dr. Sam Jones amon eboa ma ye sa project ne facilities na da so e Obuasi ho enti dia nwanwani abusapanyi Stanley Menzo ekobi Okay. then Asante Kotoko administrative manager opanya ne din ade Richard osai akoto ekobi Okay. dia nwanwani say Dr. Kwame Amwa Banuako ezo ekobi Hey. Dr. Kwame Banuako Hey. ekobi As. yem fan just no be 2 pm no mo nam Boase no mo wo ho Ejikome mo bani ako doctor eko bi as. e bia on say doctor club licensing board board chairman Okay. e bia omo ko hair facilities meet those standards are Na is why I'm calling the name of Kotoko. no Kotoko for na de ko But not but as a Kotoko official. ene de yinim say obey adwuma bia makotoko a Okay. okay so oba born voice wa doctor ka say full time adwuma de be den de abano Yeah. Name anytime Kotoko be here services bia no anytime Kotoko be here consultancy service bia fi no so on fada dwen kire ma bi o de baba We're readily available. Dr. Esa Azumi international relations manager of Kotoko ne ana consultant na bibisa e ma na nya nwa Wow. board no ene no edi nkomo a yedi ka be ka chem so mo di nkomo ya na nkomo nya nkomo ma Lydia Asante Kotoko as the chief executive officer ansa na oka chem say adwuma Ghana band ya soa no ewo Ghana gas no omo over $12 billion investment ewo takrade yo baby ti obeye we na enye yi bato betwa ofa no de amakotoko no ebisapani Dr. Kwame Amwa Banuako Kwame Banuako as ebia wo masase ne eye adwuma nkomodi e course ebisapani wo kan ho bi Nice one. nkomodi no kan ho bi Fantastic. etia no ba ko course ewo Obuasi wa metimi e de atodwa now ye ko adakojachi Kabiru pe adakojachi say I videos that didn't be na wo say uni bi da famfo nyini to so ne yanko ye ni me ba ka cho say Menzo Stanley akọ adakojachi akọ inspection observing Yes, sir. okay some ka cho say first field do observe na han mo ye den ha What the other day? we na ye dia he's called for a total resurfacing regrassing of the old training pitch no Hey. old That's not training what pitch you no that old one the omunya ho adwuma Oh, okay. old training pitch the omunya ho adwuma okay last season at a point Ebrana could play say prepare bebrebe no I spoke to sports scientist B doctor or say Ojiri is at Dakojachi training pitch old one so den dodo tia mo players no eti opanyino akyere adwuma omunya ewo old pitch no so ene de abusapanya mienu ni panim the standard no form old pitch no then the new pitch no so no ene de or tested bibia no he was quite happy but Ghana han ye level na ye chances and the bia me catch say
mentia sɛ sɛ yɛbɔ bɔ a sɛ Black Stars na ɛbɔ wotia pitch no so ana boot ahera elsewhere so yɛhwɛ bɔ a wotia pitch no so a yɛhu ɔmo boot no aseɛ no koraa sɛ si hɔ boot no kra ma hu but aha deɛ wotia boot no so all our pitches onya baba yɛra nko a eti ɛno na Stanley ɛne Kotoko mpanyinfo adi wo nkɔmmɔ akyerɛ ɔmo sɛ of course sɛ yɛbɔ league wie yɛ yi ɛsɛ ɔmo yɛ adwuma kakra wɔ so eti level ɔmo bɛtwa patch na duru minti bi da sɛ ha yɛse centimeters ayi for Barca na ɛkɔbɔ Champions League a ɔmo de unim ahoma na yɛde tailor fo ahoma no ɔmo de bi kɔsusu Atletico Madrid page no so ɔmo sɛ ne tenten no yɛwɔ dan baabi a bɛtumi atwa duru na ɔmo sɛ kɔmo kɔyɛ ma anwummerɛ na yɛadɔ kakra ka ho ɛna FIFA foɔ sɛ ɛnoa no FIFA foɔ ka kyerɛ Barca sɛ UEFA ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmmɛgyaeɛ no ɛnoa no enti na ɔkɔsɛm ɛwɔ mu ne sɛ Stanley Menzo abusapanyin odi dwuma on the part of the two pitches no he has called for total regression of the old training pitch then the new one also no wayɛ some recommendations at the amount yɛnyɛ ha emu afufu yɛntutu yɛnyɛ ha sei yɛnyɛ wei sei waka ne nyinaa ɛde akyerɛ mpanyinfo me se adwuma ɔyɛ owia a ɔbɛsa akɔ n'akyi na wakɔboa ne ho aba abusapanyin Pepe Suarez mayɛmfa nto dwa sɛ owura no me ankasa no meeting no moyɛ ayɛ mene o but wosa no na meka kyerɛ sɛ papa no sɛ ɔnte sɛ sɛ team ɛbɔ 245 a na mmeranteɛ no aba no maworɔworɔ mu no mayɛ tire ne ɛbɔ 5 a no mukɔ fie yɛnyɛ ne saa wɔ baabi a so mekyerɛ wo on a normal Monday what he wants to do after game yes now because be obe show video I say there must be a conference room where the players can meet with the technical team in the morning for breakfast na mudi nkobo kakra omu wie ni nyina wie na ebia ya mama koda kakra na omu wie omu akọ na makọ omu recovery session ebia Tuesday session na no pa gym esa gym no I ready ho na wie na yakobo ball enti you go to work and na me use word say the teacher for so na pako school say the bankers so na pako banking hall say the obia so na pa any daily routine no sa pepe na owura no pese Kotoko ne enya se ebo 245 ani aba training ye wi ani ekofie da bi Kotoko press be training anopa no nso fantastic abe clock in odo say so thank you dia mo de kan hayi thank you akada ko anka thank you njire be hwe na fe yahuzo aba not on the day obi okwa abusapanyi there was specific task ye be assign dia ma wo abusapanyi based on 3 games via yabo yahuzo recovery nenye we center back and now we lateral said you also recover nenye ya de wonko aba to special training session bi so as ade na nya woni Kabiru na be because Kabiru ensures our science ne say olaki bibi strikers bia womo enya 1-on-1 bi ombo se no 1-on-1 ombo se no sa striker no nko an ye betma ka chesa wo bra 8 na be hia o personal trainer bi na sa personal trainer no emfa wonya 2 hours of shooting ya sese nneoma wo nim ya toma wa bɔhyɛ sa ɛno yade a ɔpanyin ɛde ba ɛno ntie busa panyin yes sir adakoja ache containers no Kabiru wunya container no ho asɛm asan apagya wow senka ayina omu esi no no North America Circle 001 project no and there's a Kabiru ya we videos wa se bi wo ho a sa project busa panyin kɔma wi a enka papa no a recommend say yenya baabi a emranche de betimi arrest beds e wo ho air conditioner e wo ho esa mranche de training anopa ne be say evening training they will not go back to still use hostel now they will not go back there go fie no asa free fie aba they wait so there must be a resting room eso mo bibi say cafeteria na say dining room I bet ma contain place ni nyina eso mo baabi a room a to say conference room fitted with projectors and everything. A bit mama coach, you know. I have video analysis, Kotoko video analyst. A bit many place Russia departmental defenders, you know. Match way. Mistake amu ye yasa mu nyina movie bomi one line na nye. Na esa ke bi say ni nyina omo abaye but a die we na busa ready. And Stanley Menzo ebusa mu no. To get this ready
before season you be chance them penny e be che Wow. and tourism say containers no omo bia ma no wura mu Wow. wura containers no Hey, Stanley Neniabre. Stanley Menzo wura containers no bia no abusa we mu ya nsam de yedai and fortunately unsa board of directors me ensan nyina no mo part of board no mo approve ma na na mposa yes project no enu nti omo come into conclusion say by the time obekwa aba na mzabanyi containers no de ebetimi afa a host meetings na ye ka no ombe ye ready for some meetings no ono ankasa coach no or per office within the container Stanley per office within the container say omutimi nya coach ne so office so omunya team doctors office ho say omutimi enya restroom e container ni mu restroom Woo. say wo ho once they take their time to complete the building now once they yaba catch us you be flow on be flow so now call be 2-3 story ni nyina betimi abam no for now papa say container ni si wa we must put the containers to use and to put it to use he has asked the board of directors of Kotoko to ensure say by the time obeko no kroma ba say or share adwuma say no na omo ameki sure say containers na ready for use. Wow. We Stanley Menzo ena wa share adwuma say mtapanyi enye asam keto akwanti uwura mu adako gyache a dan we ne de beche and the dan we ne becha container no they are ready be omo nya ready ntam so munya gym no na function ho Yeah. see wo rooms na place no after training on betima kwa rest say Kotoko baby a physio for no betima perform massage ni ade on the players. It is something that he has recommended. I'm surprised about Jabo. Richard Pepe is already the fella man. Yemfa and to just makache say opanyi buy no or her videos. Yeah. Or yeah juma. Videos na all share any juma or yeah no. Last season Kotoko players. Yes. Krata na fan adwuma na say or you in charge of recruitment and retention.